Aha yɛ GC News, meba Olivia Akwaaba. Aha deɛ latest and hot news nkoa ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛno nti sɛ wonya subscribe to the channel na bɔ mmɔden asɛ wobɛ subscribe to the channel. Deɛ wobɛyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wabɛle notification. Woyɛ no saa, new video biara bɛ upload no, wo the first person a wo nsa bɛka ɛyɛ video. Afei wowie a, wa like video no, give us a thumbs up, thumbs up, na afei hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so. Afei yɛmbɔ wura ɛyɛ nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Nti ɛyɛ saa report yi abɛto dwa, saa nsɛm yi ɛkɔ so mu nti nti saa nsɛm no. Power no, sɛdeɛ obi kɔ saa na nso bɛkɔ. Ɔsi bokɔ ayɛ bokɔ aba, wobɛkɔ ama obi aba. Yɛn yɛ bɛba na nso ɔbɛtena opposition na waboa mmea akyekyere ɔman no. Badeɛ akɔyɛ ne sɛ sika wia no adɔɔso, nti obiara pɛ sɛ ɔkɔ so atena ne position. Ebinom dwene ho sɛ yɛbɛdu January 7 paa na ɔbɛda asɔre na adwuma a ɔsɔ ɔkɔ no, yɛse ei, yɛyi wadi yɛsi a wonni abɛn mu. No solo, yɛmmra ansɛm no so. Because asɛ yɛhu yɛfa no tra wonam a, oh, election wei deɛ. No, election anibere wɔ ntɔkwa bɛsim. Oh. Oh, yes. Makɔ fam ba fa baabi a, I'm telling you, there will be a lot of bloodshed. Hey. Take it from me. National security o, police o, they are not doing anything. Yà mi te sɛ IGP wɔhyehyɛ bɔ akɛse ɛdeɛ bɔ no ɛdeɛ na ɔyɛ on the grounds. Ɛni bere wɔ fam, couple with the fact sɛ Electoral Commission ankasa nso nyɛ ne nneɛma yi. Yɛmmra President Kufuor nsɛm a interview a akɔ so over the weekend a ɛnura wo flag bearer, wo presidential candidate akasa de afa ho. The next president ɛka wo presidential candidate akasa de afa ho. Mo afiri NPP mu, and then obiara nso nim sɛ President Kufuor ɛbɛyɛ endorsement a, ɛnkɔ ma obi a wafiri ne party. Ɛbɛyɛ obi a ɔwɔ ne party. But sɛ mo wɔ issues bebree ɛfa ho. Yeah. Yɛni maame nkyerɛ biribi, nkɔfoɔ ante deɛ the candidate, the next president of the line, sɛ Alan John Kojo Kyerematen yɛ yɛn ase. Hwɛ, ɔmo di nka yɛ no ko ansa na saa four musketeers, NPP journalist Kwame Adinkra ne Samson K Nyamekyɛ ne yɛfrɛ ne sɛ Ah, Samson K Nyamekyɛ baabi. Ɔka ho na ɔne na ɛte sɛ ɔne ɔhene ba a wɔwu ntumi mu kɔ akɔyɛ saa adeɛ no. Mind you, sɛ na Asɛmpa FM, NPP strategy no, Asɛmpafoɔ na di nka fa a obi de ne kɔɔ President Kufuor efie sɛ ɔnkɔnkɔyɛ saa interview yi na ɔmo nfa nkanta yɛfrɛ ne sɛ Owura Alan Kyerematen, ɛsiane sɛ NPP akɔ akɔdi Asante mantam mu, ɔmo sɛ ɔmo yɛ ɛbɔ ntoa hɔ no 15 days. Owura Bawumia kɔdi Asante mantam 15 days no, the last count a me check here na wabɔ ka almost 150 million a still a campaign nkɔ n'anim. Sika a wowo sika a ɔsɛ yɛde tua toɔ no, wɔde asa ɔde te Asante mantam mu ana ɔde kyɛn nkɔfoɔ. Wa spend sɛn? 150 million cedis wɔ Asante mantam for less than 15 days on campaign resources. Ɛne sɛ yɛmfa nipa from one, because nipa ne mma nipa ne nya ɔmo adwe sɛ ɔmo bɛdi akyire. Eti deɛ ɔmo yɛ ne nyinaa ne sɛ ɔmo hyɛ organisers of various constituencies kutupa sɛ momfa nipa no less than 150 ɛma yɛ all the constituencies. Asante Region ɛwɔ 47 constituencies. 47 constituencies. Nti ɔmo yɛ calculation ni sɛ 150 times 47 no, they were looking for at least standing 6,000 or 7,000 a de biara no sɛ yɛka sɛ yɛkɔ Ofori kurom a, na buses no de ɔmo aba na ɔmo abɛdi akyire. Yɛkɔ Kwada so a, nti buses no sisi hɔ ana saa nipa yi nyinaa nso de biara yɛtua obiara ka 300 cedis ne ama o T-shirt ayɛ de aka ho. Really? Oh yes, me ma wo Nyame adwene, ɛna meka Nyame adwene nkɔ ana akyerɛw no. Ɛno nti ɛka bɛ fie ana impact na na ɔmo fi sɛ Bawumia benya no, wɔn ho sɛ ɛnkɔ yie, because ɔma nipa ne T-shirt, wɔdidi wie gye sika na ɔmo te sɛ ɔmo kɔ a na ɔmo ka sɛ mo yɛbɛkyerɛ mu nyansa na akɔyɛ ase fam. Ɛno nti dɛ na ɔmo pɛ a voice a ɛbɛba bɛka bi ama saa nkɔfoɔ na ɔmo bu afu no nyinaa no, ɔmo bɛka sɛ ɔkè yɛde akyɛ. Now NPP no mpanimfoɔ mmienu ana aka, elders pa aka no, ɛyɛ Owura Akufo Addo ɛne yɛfrɛ no sɛ ɔmampanin dada Kufuor. Now Akufo Addo ada obesi Asante manto akɔ campaign no, bɛka kyerɛ Alan sɛ wɔngya campaign yɛ because no wawie campaign ama Alan. Sɛ Asantema kye Akufo-Addo wɔ hɔ a, he will run. Ɛne yɛn nkra meka kyerɛ no. Na ɔyɛ fully aware. Wo sɛ nansa mu ɔsate so ɔyɛ bi wɔ serem na ɔde ba. Ɔkɔɔ three places, NPP lose more than 150,000 votes. Because kasa bi a na ɔbɛkasa bi a na ɛtete wɔn votes no so. Ti no wagyae no. Wadwane, wadwane. Mese mepɛ sɛ mehyɛ ne nkuran sɛ Owura Akufo Addo yi, ɛnɛ wo so wɔ flower pot. Wowie akɔ Asante mantam kɔyɛ campaign. Ɛno bɛma Alan awie campaign yi ntɛm. Wɔbɛwie ne ntɛm. Ɛno nti na akɔ sɛ anibere aba. Yɛbɛyɛ dɛn ana yɛanya Asanteman na wɔn afolo Bawumia? Ana wɔn somaa Obi Asɛmpa mo kɔɔ Owura Kufuor ɛkɔyɛɛ campaign. Nti saa interview no tie no yie a, na Obi tra bɛ ɛpɛ sɛ ɔka sɛ ɛyɛ two horse race. But Kufuor nim, onim nokorɛ no. Ɛno nti ɔsɛ dabi wo na woka no saa o, na ɛhu. Ana ɛyɛɛ ya. Ɛno ɛbae amfly. Ade kyee a na me ara me nua baa Nana Yaa Gyantoa ɔbɛ finishe wɔn nyinaa. Nana Yaa Nana Yaa Gyantoa baabi a wowɔ biara mekyia wo awiei ɔfinishe wɔn. Nti amfly na ɔmo sɛ mm businessmen na ɛwɔ Kumasi no ɛyi yɛfrɛ no sɛ ɛyi ɛ ɛ ɛ journalist businessmen sɛ dɔn yɛankyekyere foforɔ amma a ɛbɛyɛ asɛm. Yɛde yɛni problem sɛ ɔmampanin Kufuor ɔbɛka sɛ wa endorse Nana Ama anaasɛ Kwakye anaa Bobi because NPP foɔ de wɔn campaign team baeɛ no ɔka ho as a, an adviser to the campaign. Ɛne gya ne gyina sɛ mewɔ issue with Owura Kufuor sɛ wɔ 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 endorse a weak candidate like Bawumia, but deɛ maa yɛ faa no serious ne sɛ Kwasiada no sɛ ɔhwɛ yɛ a ansa na na ɔba bɛkasa no ɔmo de flyer bi baa out sɛ President Kufuor speaks to the nation. Hey, ɛgya wɔn deɛ sɛ o ɛnna ɛnɛ deɛ ɔba bɛka ɔman n'ankasa mu nsɛm. National issues. Te sɛ galamsey yi a ɔmmɔ wɔyɛ a wɔyɛ mum wɔ ho yi. Ɛte sɛ owura Mark eh, Mikado, Dr. Agyekum a wawu yayaya because ne sikasɛm yɛ yɛ tete ayakayaka deɛ aduru baabi na ɔno aka sɛ 1,000 cedis kora ɔde bɛtɔ book ɔnya bie no, ɛno na amene ɔpanin yi a ɔba bɛka ho asɛm. Ɛte sɛ maamefo a ɛte sɛ ne tipɛnsoɔ ne nkɔkorafoɔ a wɔn de wɔn sika kɔtɔɔ aban bond a yɛama wɔn hair cut a ɛnɛ wɔn wu by heart no, na yɛfiri sɛ Owura Kufuor ɛreba abɛka ho asɛm. Ne yɛfiri sɛ Owura Kufuor ba abɛka inflation ɛmmeneɛ ɛnɛ mmabunu a ɛnni adwuma yɛ ɛho nsɛm na nka na ɔbɛka. Na deɛ na yɛfiri sɛ ɔde bɛtwa toɔ koraa ne sɛ Accra Kumasi kwan a adane mɔnkye-mɔnka, ɛno na na nka ɔbɛka ho asɛm. Nti ɔkaa sɛ Kufuor speaks to the nation no, some of us were happy and we were ready to listen to him. Sɛ afe deɛ ɔpanin no wɔyi ɔworɔ NPP ataadeɛ no kakra gu hɔ na wabɛka ɔman mu nsɛm. Ɛnti me menya adagyeɛ ɛyɛ sɛ mɛhwɛ no. Na ɛbaa yi a mehu sɛ saa four journalist no ɛna interview rams a Owura Kufuor wa miss an opportunity to be the father of the nation. Hwɛ, ɔno ɛne Owura John Mahama ɛna living former president bɛboa. Jerry Rawlings nyame ato ne nsa afrɛ no. Ana fortunately for you Owura Kufuor, deɛ ɔne ne yɛ surviving and living former president no baako ɛ contest election, nti technically no John Mahama cannot be classified as a statesman at this stage. Ɛne nti wo na wɔyɛ agya, nti nka ɔbɛfa ɔman no te sɛ Lee Kuan Yew wa ɔfaa Singapore te sɛ n'agyapadeɛ no abere a ɔbɛyɛ sɛ meyɛ neutral. Yes, I have been an NPP member or I'm an NPP member, but baabi a mɛduru no maboro partisan politics so. Ɛno nti menka nsɛm a ɛde abotɔyɛ mu ɛde, after all wa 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 wayɛ ayi wa ɛɛ wa endorse Bawumia wɔ UPSA dada abere a ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ destiny child asɛdeɛ no. Ɛhɔ na ɔka sɛ ɔyɛ destiny child no, me ade kyen bi kɔ radio so ka sɛ I don't have any problem with Owura Kufuor because na ɛyɛ NPP political platform ana wakɔ akɔdɔm ne kuo ana wɔka biribi ayɛ de yɔ ba wei deɛ wote wo fie ɛna yɛde microphone abɛsi w'ano ɛna wo sɛ you Kufuor addresses the nation na yɛn nkɔ tie a ɛhɔ na wɔba abɛkyerɛ mu sɛ nnipa no a ɛrekɔntɛse no nyinaa no deɛ n'ani so adeɛ hunu wɔ agyiri deɛ ɔyɛ competent deɛ yɛbɛtumi de ɛho ato no so ɛne hwan? Owura Bawumia. Na asɛm no koraa na wɔreka no sɛ yɛ nokorɛ a, Nana Ama, me ka I don't have a problem. Ba ɔpɛni Kufuor di ntorɔ. Complete lie. Me me se me se koraa fe me. Sɛ ɛbɛyɛ dɛ na ɔpɛni adi ntorɔ saa. First of all, Owura Kufuor do mmea te aseɛ deɛ nti a ɔkɔfa Mahmood Bawumia baeɛ bɛboa. Wɔso ɔno no onya third class wɔ Legon ɛwɔ economics mu. Ɛno nti cedi no a ayɛ hatahata no, litre of ɛyi ɛ petrol ɛne diesel a na ne boɔ kɔ soro, yɛ yɛfrɛ no sɛ inflation a na ɛnyɛ papa. Ɛno nti na ɔkɔfa Mahmoud Bawumia sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔde economy kakraka wei ɛbɛhyɛ ne nsa. That was in 2016. Ɔka saa asɛm wɔ Santa Maria. Na saa time na na ɔka saa asɛm no, na cedi to the dollar no ɛyɛ 1 cedi to 4.2 cedis. $1 is to 1.4.2 cedis. Mɛboa, na inflation ɛyɛ 15.4, na a diesel, a litre of diesel ɛyɛ 4.5 cedis, nti a gallon no na yɛ six 14 cedis. Ɔtuma aseɛ, na debt to GDP no ɛyɛ 63%. Ɛno nti sɛyiaa ne yɛfaa no. Me at that time no, na megye tom sɛ Ghana no nkɔ yie. Ɛno nti meyɛ campaign na mu aden sɛ wobɛba, ɛsiane sɛ woba omia no wayɛ lecture sɛ kɔ kyi kɔ brɛban ɛbɛka kyerɛ yɛn sɛ when the fundamentals are weak, exchange rate will expose you. Ana ɔsan bɛka kyerɛ sɛ wɔyɛ adwuma wɔ Bank of Ghana, sika no deɛ wɔ Ghana ha. Ana ɔsɛ all that we need to do is to toll, just toll the and we get all the money. Ɛna mi ne o kasa yi, at the time Owura Kufuor ɛka sɛ Owura Bawumia yɛ competent than all of them no, the cedi to the dollar no ɛyɛ 1 cedi is to 17 cedis. Na Owura Kufuor bɛ sɛ o ka kyerɛ yɛ sɛ yɛn yɛn nyɛ mathematics da nti no, 1 is to 4.2 a me meka sɛ na egu mi nnwuma no, ɛno no ɛyɛ worse than 1 is to 17 a, na how would I judge you? Ɛbɛyɛ de na inflation of 15.4% a mímí ká sɛ John Mahama bɔn, na ɛnɛ yɛ kɔhwɛ inflation a ɛyɛ 22.15. So how is that better? Inflation of what? Ɛnɛ ɛyɛ 22.15. Ɛna Mahama ne yɛ 15. 15.4. 15.4. You understand? So o kasa yi a na ɔyɛ panyin abira yɛ wɔ economic indicators a na kyerɛ sɛ wɔnni nokorɛ anyɛ dɛ ama ho. In any case, hwɛ, Owura Akɔfo amamuo no, about 70% of the policies a wɔ implement yɛ no, ɛyɛ Owura Alan Kyerematen na ɛde maa no. Na Owura Alan Kyerematen ho yɛ yɛ ne mu bi no, yɛdi ne ho adanse a mɛmɛ da na onyane mi kora bɛtumi adi ne ho adanse a, I don't need him to give me a dime before mɛka ne ho asɛmpa, because ne life outside politics no, Owura Akɔfo nim sɛ in the year 1994 yɛyi wiase nyinaa top 100 people no, Owura Akufo wo yɛ amɔɔdi na wiase nim o. Owura Akufo do yɛ amɔɔdi na wiase nim o. Owura Bawumia yɛ nim mo. Yɛbɔ Alan din, yɛbɔ Jeffrey Sachs din, yɛbɔ Condoleezza Rice din, yɛbɔ yɛfrɛ sɛ F Kennedy din, yɛbɔ yɛfrɛ akɔ ɛyi papa yi a ɛyi COVID ne odi mu tintim, ɛyi ɛyi computer man yi, oh, Bill Gates. These were the people we were mentioning their names. Now in 1994, true to that no, Nelson Mandela ɛpɛ obi amana bɛhyehyɛ South Africa no, enipa nso a ɛfrɛ free South Africa no, yɛnfrɛ Okofoɔ, yɛnfrɛ Nana Akufo Addo, yɛnfrɛ Ghana ni bia, yɛfrɛ Alan Kyerematen. What are you talking about? Na okura deɛ interview mu no, wosi baabi a onim Owura Bawumia ne sɛ na ɔkɔ akɔyɛ presentation bi wɔ London, ana ɔkan wie na ɔsɛ ɛyɛ aberanteɛ yi, ɛy wunim adeɛ o. Obi kɔyɛ presentation etumi de gya nso onim adeɛ ɛdeɛ nana adwuma nana wɔne na yɛ nti a wosi ɛna deɛ ɔno no wokae nipa a ɛcontest election ni a ɔno na n'adwene mu da hɔ, ɔno na ɔbɛbɔ ne ho mmɔden, na kyerɛ sɛ ɔpanin no ɛyɛ aborɔ no wadie. Ɛno nti no, at that material time ɔhyɛ ase sɛ wɔkeka saa nsɛm no, ɛhɔ na mehu sɛ no, still a papa no ɛ play ne role as adviser to the Bawumia campaign. And for that matter no, I have to treat him on the same level sɛ Aborɔnyɛ akɔ akɔka biribi a me handle Aborɔnyɛ na ɔsɛ me handle no pɛpɛpɛ. Papa no ammɔ ne ho mmɔden na walose the opportunity sɛ yɛn mu bi. Look, in the year 2000, sɛ mi wu yɛ anka mawu nkwasiawuo. Nyame meda ase sɛ manwu a mete aseɛ bɛhu sɛdeɛ owura ɔmampanin Kufuor ayɛ n'abrabɔ. Yɛne yɛte Kwame Nkrumah University of Science and Technology, papa yi a na mo sɛ ɔde air condition bɛyɛ 16 akɔhyɛ ne office ɛwɔ GPA, yɛfrɛ sɛ Kwame Wusu, ɛde Awudu Isaka buses ɛbɛfa yɛfiri tech hwii ɔma yɛ soɔ Gyirapa Lambusie Gboran akura bi ase yɛfrɛ Gyira Ɛsoba Yiri. Ɛhɔ na mekɔyɛ party agent. Mekura na menim sɛ wofiri aseɛ akɔ soro a yɛfrɛ ɔkabɔnga na etuo si nipa so. Ne nyinaa ne sɛ bepɛ sɛ ɔmampanin Kufuor ɛbɛ abɛyɛ president. Saa na ɔno no ɔwɔ other ideas. Wobɛyɛ president wie yi, wobɛnya mu hotel, wankasa wonya mu dan wɔ Aburi. Woamɛyɛ president aka wobɛnya mu hotel anya mu Aburi. Ɛna me metia menya mu bicycle ɛnso yɛ koma o. Ɛne ti sɛ nipa nya ɛhwɛ wo eturu kɔhwɛ nkwa a yɛnturu ne nkɔhwɛ wuo. Owura Alan Kyeremantse berɛ a wɔbrɛ wɔ Ghana politics ho ne ho hantwɔ ɛni mu abɛbrɛsɛ nyinaa ɛyɛ because sɛ yɛde wo ataage no. Ɛyɛ wo Kufuor a yɛde wo taage Owura Alan Kyeremantse ɛno na ama ɛnɛ asukɔ no ma bi koraa na ɔka deɛ ɔpɛ kyerɛ Owura Alan Kyeremantse. Yɛnoa ne nsa na amen na woannya biribi a mo wase a yɛbɔ no korɔ no. Ɛno nti na meka ne de ka kyerɛ no sɛ it will be a blow to him. Saa asɛm no Owura Alan Kyeremantse aka no, ɔyɛ panin, onim how heavy it is because venue no ɔkaa saa asɛm no, sɛ wanhwɛ yie bɛdi n'akyi wɔ baabi a ɔbɛkɔ biara. Ɛno nti nkwadaa a mobɛ nyinaa meka kyerɛ sɛ ɔyɛ papa me nipa a gye receipt. Ɛsiane sɛ mpanimfoɔ no bi a ɛwɔ kurom anaa wɔn nso wɔbɛdi bɔne a, mo nso monni bɔne. Ana papa yi ɛde ayɛ saa. Look, sɛ yɛreka saa nsɛm wɔ nyinaa ana owura akofoɔ yɛde yɛn ka kyerɛ sɛ bɛ endorse yi o because yɛn hia wɔ endorsement ana ɔdeɛ ɔwɔ ka sɛ me no asɛm a meka yi ɛyɛ me ara mewɔ faase na po nti na meka saa because yɛnyɛ yɛnyɛ afiri apagya fie a ɛka me ni problem because clearly no wakyerɛ sɛ napo firi apagya fie ana nso yɛ apagya fie busuapani ɛde wo pra kɔ fie. That is it. Na abɛyɛ ma no yɛ sɛ ɛɛ ɛɛ. Ɛyɛ sɛ akɔyɛ ahensɛm. Ɛyɛ ahensɛm apagya connection. Ɛyɛ ɛyɛ abusuasɛm. Sɛ bi mi mi yɛ koɔ na ni. Mi maame sa yɛ koɔ. Mi mi papa sa deɛ ɔyɛ ko. Sɛ ntina mi ne wo click. Of course. Na sɛ ɔkɔ kɔɔ kakra fa mo na ɔno wobɛ wobɛ steady nti wobɛhwɛ wo ho yie. Wote aseɛ? Ɛkoɔ nafoɔ. Wote aseɛ? Ɛne ahyia. Ɛne ahyia no. Na sɛ wopra kɔ ayi apagya fie a na adeɛ ɛne ɛpiri bi kɔ efie a ɛnyɛ. Sɛ Alan deɛ sɛ bi car bad na egu ne mu. Na who told ɔmo ɛkɔ interview Kufuor no sɛ Kufuor na ɛkasa ma Asantefoɔ nyinaa te look me ba berewa me nuanom ɔmo kɔ to aba me na ɔmo frɛ me o they don't even have. Baasa President Kufuor wɔ influence. Ɛwɔ hwan so? Ɛwɔ hwan so? President Kufuor ofrɛ. He used to have. Ɛwɔ hwan so? Now you see President Kufuor ntu. Ɔn sɛ sese no I think sɛ me me take your word mm -hmm. but you see Nana ma sɛ wodidi mee na woyɛ ɛwɔ a ɛnkɔ obi yɛ mu. Ɛnkɔ obi yɛ mu o. Na wo dabi na aka sɛ wiase no saa na ɛteɛ. Na ɔno wa mee na ɔbɛka kyerɛ ɔbɛkyerɛ. There are people like someone like me me woka Kufuor a waka me mepɛ n'asɛm to the core mepɛ n'asɛm to the core but Kufuor does not tell me how I should at least play to life. What must say? Like making sure say ɔka sɛ yɛ sei ɛnyɛ saa sɛ nka sɛ bi nka medi medi mmoa yi akyi. Dabi o, Listowel. Ɛka Dabi o. Dabi dabi dabi. Dabi dabi Listowel. Dabi dabi. Dabi sɛ sɛn. Dabi mesrɛ wo. Sese deɛ aka 18 days. Wọ́n ní homo sapiens ẹ̀múa ẹ̀múa yẹn wà. Dabi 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 o 18 days no mọ̀jà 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 sẹ́mu kan. Ẹ̀múa ẹ̀múa nyom no mọ̀jà ibọ̀. Aka 18 days. Dabi akwa no nyom no akwa no ɛyi wɔyɛ ne tiw ma bɔ ma na wɔyɛ ne tiw Jerry curls na. Ɛyi ɛɛ ampɔn. Ampɔn. Ɔno na se mmoa asɛm no. Ɔno na se mmoa. Na na nyɛ ɔno. Na ne werɛ fi sɛ ɔsono yɛ aboa. Aboa ozi. Na nyɛ ɔno na na. Na mmoa nyinaa nso ɔsono na ɛyɛ kɛseɛ paa. Ɛna gyimie paa. Na ɔsono nso na ɔbɔ dam a ne gyimi n'ano so kɛseɛ paa. Gyimie paa. Yɛrekɔto aba yɛakyerɛ yɛn adwene na akɔba no sɛ yɛreka mogya ho asɛm. I mean ɛtɔ asom. Ɛnso nipa nya bɔne a obedi. Ɛno nti na ɔsɛ Ghanafoɔ da wɔn so. Mogya hwieguo no wɔn a yɛbɛ target wɔn yɛ Alanfoɔ. NDC foɔ deɛ sɛ Ashanti region ntɔkwa no mo nka ho. But I want to assure NPP foɔ sɛ. No, ose ose mogya hwieguo no. Wɔn a yɛbɛ target wɔn no yɛ Alan nkorɔfoɔ. Alan nkorɔfoɔ wɔ asa sɛ Alan na kura Asante region sisi a. Asante mantam ntɔkwa no. You see, election ne ntɔkwa no nyinaa gyina Asante region sisi a. Okay. That is the battle. This election, the soul of the election no, ɛyɛ Ashanti region. Esan sɛ ofa Northern region a, akɔyɛ apereapereɛ. Ana obie na obetumi awini Northern region obenya a difference of 50,000. Onya. Oba Central region a, the three leading candidates no, obie na obenya a difference of more than 100,000. Onya. The same with Western, Western North, Greater Accra ɛne deɛ ɛkeka ho. So baabi a na nka NPP fi sɛ obetumi awini ne election no. Ɛyɛ Kumasi Ashanti region. Ashanti region ɛhɔ na nka last time wonya 1.2 million. Mema mema wo nsuo na. Ma me nsuo na memmɔ. Na na. Ɛɛ na me twentwɛn so na. Na twentwɛn so na. Ɛnɛ nsɛm bebree wɔ hɔ nom a sɛ yɛtete firi hɔ. Ɛɛ wohwɛ nsɛm no a baabi efiri ba na Ashanti region no. 2020 wɔn yɛ nneɛma bebree wɔ Ashanti region. Yeah. Nneɛma pii siiɛ. Sɛdeɛ woka sɛ ne woka sɛ nka yɛkasa fa mogya ɛ mogya a ɛbɛgu 7 December no but out of desperation. Ɛ mogya deɛ nkɔfoɔ sɛ huruiɛ obiara sɛ huruiɛ mogya mpa ne tim. Mhm. Obi ayɛ no ko wɔde adwini ne tumi 2020 mogya mhm. hwie gu yi. 8. 8. Ɛna nyɛ 8 no nkwa nkɔfoɔ prae paa o. Nkɔfoɔ prae. Yes. Ana ɔgyegye tumi. Nti wɔn ho sɛ abɛyɛ formula ɛda hɔ a. obetumi atɔ akɔ so de agye saa tumi no. Na deɛ ama no abɛyɛ between Alan ɛyi yɛfrɛ no sɛ movement for change ɛne NPP wɔ Asante mantam no sɛ yɛne nea take over NPP votes wɔ Ashanti region. Ɛno nti obi a ofi sɛ adeɛ na adeɛ na wowɔ akɔgye ɛhefa na ɔde n'ani bere bɛkɔ. Yɛ ne yɛ so ana plan biara press conference yi a mo ka sɛ Colonel Opoku ɛyɛ ne plans ne yɛ nyini nyinaa ɛne ɛyɛ ne yɛ supporters yi a ɛho plans na ɔmo fa. But you see, I want to assure Colonel Opoku ne obi a wɔdwene saa sɛ ɛwɔ sɛ ɔdwene ho mmienu mmienu. Ɛsiane sɛ ewiase nipa nkwa ɛnyɛ wo na control wo nkwa ho. Ɛno ti na adeɛ sa a wo sɛ ne w'ani kum. Ɛyɛ sunsun bi na ɛkata wiase so. Wo nne wo ho. Nti wobɛ sɛ wada nahoo. Na deɛ ɔbɔɔ wo no sɛ wo saa time no a wada no ɔgye wo nkwa no a woyɛ ndɛ. Wobɛtumi asɔre akɔdi bɔne. Ana obi a nyɛ bɛrima nsen obia, obi a nyɛ ɔbaa nsen obia. But nokorɛ ne sɛ ɛyɛ ɔman ne yɛse yɛba bɛkyekyere obi pɛ sɛ obɛdi ɔman no so. Ɛnni sɛ lidi ma obi kɔwu. Sɛbi na NPP wɔ opposition in 2016 meboa. Sɛ yɛ lusu power deɛ asɛ nka NDC foɔ lusu ama wamba. Sɛ ɔmo de ɔmo na lusu hard ma ɔmo lusu yɛ. Ɛda bi power no sɛdeɛ obi kɔɛ saa na nso bɛkɔ ɔsi bokɔ ayɛ bokɔ aba wobɛkɔ ama obi aba yɛn yɛ bɛba na nso ɔbɛtena opposition na waboa mmea akyekyere ɔman no. Ba deɛ akɔyɛ ne sɛ sika wia no adɔɔso nti obiara pɛ sɛ ɔkɔ so atena ne position. Ebinom dwene ho sɛ yɛbɛdu January 7 paa na ɔbɛda asɔre na adwuma a ɔsɔ ɔkɔ no yɛse ei yɛyi wadi sɛsi a wonni abɛn mu No bio. solo yɛmmra ansɛm no so. Yes. Because asɛ yɛhu yɛfa no traa wonam a oh election wei deɛ. No election anibere wɔ ntɔkwa bɛsim. Oh. Yeah, yes, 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 yes. Makɔ fam ba fa baabi a I'm telling you there will be a lot of bloodshed. Hey. Take it from me. National security o. Police o they are not doing anything. Yeah, mete sɛ IGP wɔhyehyɛ bɔ akɛse ɛdeɛ bɔ no ɛdeɛ na ɔyɛ on the grounds. Ɛde bere wɔ fam. Couple with the fact sɛ electoral commission ankasa nso nyɛ ne nneɛma yi. Saa adeɛ yi a Kwabena Minka Akandɔ ɛreka no ɛnyɛ hɔ nko ara o. Ah, na sɛ wɔn yɛ pilot during the Joso by election yɛbɛka kyerɛ mo. Hmm. Ghana yɛ wɔ mo wɔ adwuma yɛ o. Na kyɛ sɛ enti no wei no MPs ne nyinaa, PCs, parliamentary candidates ne nyinaa ɛwɔ sɛ wɔn firi aseɛ na EC officers n'ahodoɔ no baabiara wɔn de wɔn officials no presiding officers wɔn agent wɔn nkorɔfoɔ no baabiara ya yɛaprinte de abɔbɔ no mo mfiri aseɛ na kyerɛ sɛ mo mo verify because saa nkurɔfoɔ wei deɛ imagine sɛ NPP executive ɛyɛ EC presiding officer hey ɛneɛ sɛneɛ aba no deɛ ɛneɛ na ɔmo fa ne falaa ɛneɛ na kyerɛ sɛ obi sɛ wei deɛ ɛneɛ na ɛyɛ fa ne fam kɔ ɔmo fa ne fam koraa eti NDC parliamentary candidate no nyinaa adwuma da mo so san sɛ sɛ yɛkɔ various constituencies from polling station polling station biara EC officer gyina hɔ nti polling stations ahodoɔ na sɛ EC officer a ogyina hɔ ɔyɛ NPP chairman ɛdeɛ a ɛne na kyerɛ sɛ. Ɛsɛ ɛna na meka kyerɛ no sɛ abatoɔ no saa na ɔmo fi sɛ ɔmo de bɛwie ɛnyɛ wɔn nko baabi bebree hɔ nom a NPP delegates ɛna ɛyɛ EC officials. Wow. A wɔkɔ tete ballot no nti no wɔn nim NPP foɔ members nso nti NPP ni duru hɔ ano ate 4 movement ni duru ano ate 1. Ne aka kyerɛ ɔsɛ hyɛ long sleeve. Exactly. Ana yɛ ano yɛ ka sɛ agents agents na agents no baabi a wɔn te no ɛne baabi a officials no wɔ no ɛmɛn o. Wɔn gu this side na hɔ atia nti agent no there is a limit to deɛ obetumi ayɛ sɛ ɔte aseɛ na ɛyɛ well orchestrated because abɛyɛ a yɛkɔto aba tuo wei nko ara na IGP ɔte soɔ n'adwuma ɛkeka, Chief of Defence Staff ɔte soɔ n'adwuma keka, Electoral Commission maame n'ankasa adwuma keka, Chief Justice adwuma keka. Nti saa nkurɔfoɔ wei nyinaa mblock. Wohwɛ Captain Planet da? Yesu sa no. Captain Planet. Let our powers combine. Win water. Win. Saa wei no. Let our powers combine. Police ne EC ne wei ɛna ɛkeka bom. Sɛ ɔmo de agye tum no efiri Ghanafoɔ no nsam. Baabi a yɛmpɛ no na ɔmo de ama obi. But you see, tumi bie ni wɔ ɛso sen nkurɔfoɔ no tumi. But san so aka akyerɛ sɛ ɔmo de violence, ntɔkwa, tuo ne ayi bɛbɔ mu. But you see, wotumi nka sɛ ɔpɛ ɔman yie na wowɔ saa nneɛma wei. Ɛsiane sɛ wo nananom a wɔbɛto wɔn no, yɛ a ɔka wɔn abakɔsɛm a wɔsɛ wɔn de wɔn ti yɛ dɛ agye akyerɛma. Wɔn ko gye ɔman no si hɔ. Corporal Tipo ne Sergeant Adjetey ne ayie. Ɛnyɛ wɔn ntɔkwa a nka ɛnam ne mmienu nte ase frɛ no Ghana. Ɛno nti ɛwɔ sɛ Ghana ni biara a wotie sɛ wokɔto aba, woma w'ani yɛ den wɔ December 7th. Na adekɔto aba no ma wɔ Alan Kyerematen na gyina wo nan so. Ɛfiri sɛ obiara ni hɔnom a yɛwoo no na ne body no yɛ metal. Dabi. Obiara ni hɔ a ne body yɛ metal. Na mo make sure sɛ saa isifoɔ no a ɛreba abɛdi saa bɔne no, wɔn mo yɛyi wɔn so ntoma. Ebio, Electoral Commission, yɛn deɛ mu bi yɛ fully aware sɛ moakɔbɔ pɔ sɛ polling station abere ne abere nyinaa no yɛwɔ 5 officers a ɛyɛ adwuma wɔ all the polling stations. Yɛnya nteɛ sɛ mo sesese a no baabi a nipa no yɛ 50 or less no mo de nipa 3 pɛ na ɛbɛkɔ. Yɛnim sɛ yɛ azaa na nipa baako na wate for presidential and parliamentary mo boa. Ɛsiane sɛ saa nipa na ɔbɛte parliamentary and presidential no constituencies na mo no ɔmo nim ɔmo a ɛbɛto atia NPP to ɔba na ɔhwɛ wo na sɛ wo no woyɛ nipa bɔnefoɔ ɔbɛte parliamentary tu na ama wo wokɔ na akɔto wie adeɛ aka no ɔmo ato afa. It will be resisted with the last bloodiness. Ɛni sɛ ɛba so baabiara yɛ nipa num ɔsɛ nipa num na ɔwɔ mɛmma mbɛka ɛmɛ saa excuse sɛ ana yɛ save cost. Wo ne wa na save cost. Wode sika puduo budget of almost 1 billion ɛna kɔto parliament sɛ yɛmfa ma na kɔfa kɔra ne election. Election a woyɛ election fo tantan yɛ a mo organize ɛde ɛka na mo abɔ sika ne taa ɔsɛ puduo mo twɛn sɛ ɛbɛwie power election no na mo de akɔtotɔ adan wɔ cantonments ne Labone. Mo de ne nyinaa bɛyɛ election if you don't know. Ɛno nti na deɛ wɔ mu no na yɛne no yɛayɛ ready, yɛayɛ krado ɛwɔ Asante mantam, ɛwɔ Apueɛ mantam, ɛwɔ Atɔeɛ mantam, ɛwɔ Mfimfini mantam, ɛwɔ Anafoɔ, Atifi ɛne Atɔeɛ baabi a sɛ aba wei a yɛkɔtoɔ no yɛmma obi mfa yɛ sekan ɛnwa nanka. Woyɛ papa nko anim bɛte ɔman no yɛde hyɛ wo nsa for 4 years. Ɛduru hɔ no ana Ghanafoɔ saa ma 4 years ɛnɛ yɛtɔn nkwadaa 300 cedis ɛbɛyɛ na obi ato aba ama wo. Ɛne kyɛ ɔmmɔden na wɔamɔ ana abɔ adiw na saa takahye ne deɛ obiara ni hɔ a obetumi ɛde abɔ awura mu. Ɔmo atum aduro, ɔmo adwudwu me. Electoral Commission. Baabɛboro dwudwu no so. Election expenses, sika a ɔmo so afi ɔmo spending for election no ho ɛyɛ 786.9 million. Ɛna ɔmo de kɔ kyɛ yɛn fa mo a ɔmo nkɔ yɛ election o. 786.9 million. Advert dodoɔ sɛn na Electoral Commission abɛbɔ ha mo fi asɛn na ɔmo abɛbɔ ha? Ɛnso wokɔhwɛ budget ɔmo yɛ yɛ a ɔmo ka sɛ radio station a ɔga nyinaa ɔmo bɛma mo bi na mo abɔ na mo so mo anya kakra. Dodoɔ sɛn ana ɔmo akɔ down a ɔmo akɔ akɔyɛ training? Sika no hyɛ wɔn na wɔn di ne nyafunyafu. Deɛ wɔn pɛ na wɔn deɛ. Ɛne the electoral commission wɔ deɛ ɛne sɛ munya sympathy ma wɔn. Na wɔbɛka yi a ɛdwo so by election no na dress rehearsal. Nkurɔfoɔ ante aseɛ. Ɛdwo so mom. Ɛdwo so na ɛyɛ dress rehearsal. Yes, ɛdwo so. Ɛdwo so na MP no kɔ tam sika puduo dɔla mehu bi da wɔn abrabɔ mu. Kingsley Nyarko, Deputy Minister of Education ɛkɔɛ sɛ ɔno no wɔtra Kwada so tra Bantama tra Ofori kurom no baabi a ohuu sɛ nkurɔfoɔ hia lunch ɛyɛ dwo so ɔde kɔmɔ wɔn. Owie na wɔn twa aba no gum na wɔn sisi Aduomi. Ana Aduomi nso ɛnɛ ɔno ara deɛ ɔde n'abrabɔ kɔyɛ yɛwie a o ɛso so ɛnɛ watwe ho. Ɛno ti no wɔn bɛ test pɔs no. Wokae sɛ mmabunu no baa out bɛkaa sɛ ɔmo bɛma ɔmo wii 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 ɛnom yi. Mm. Wei nso wii no nso ɔmo akɔhyɛ no bɔtɔ bɔtɔ bɔtɔ. Ɔmo bɛma boys no bɔ weed no ara na afa wɔn ani so na ɔmo ama ɔmo asekan ne ayi sɛ momfa mbɛdi ɛtutu asɛm. Na culture na ɛkaa n'asɛm bi. Ɔse cocaine no get them hard, it get them soft. Yɛmaa sɛ nneɛma no abɛyɛ soft. Ɛsiane sɛ yɛ we are not ready for nsɛmhunu. Aba nea ɛkɔtoɔ wowi a wawe wowi ni a wowi ni na Ghana no yɛ move on ba mɛmɛɛ wadwene sɛ wo nko na wani adi ahoɔden ɛno ntiri kyenkyere atwan wobɛworɔ yɛ kawa afa ɛbɛtiri. It's not going to happen. It is not going to happen. NPP bɛkɔ opposition ama ɔman no bo adwo. Na ba ba ɛnyɛ simple saa. Dabi simple deɛ deɛ meka ne sɛ ɛɛ eh, incumbent a wawie sika a wɔde bi atɔ atuo ɛna no small arms foɔ koraa ka kyerɛ no wɔn sɛ yɛwɔ 14 million illegal arms a etuo nketenkete ɛhyehyɛ nkurɔfoɔ ho yɛde kɔ akokum nkrante anaasɛ wan nyɛ nipa yi a Ana ɛkɔm, ɔma ma kɔm ade nipa. Ɛnti hwɛ obi a ɛkɔm ade no ne ama no tua asan ama no sika ka ho sɛ kɔdi bɔne. Adwene no nyɛ, asan ama no weed asɔ so. Ɛne tramol, adwene no nyɛ adwuma. Ɛno nti wei nyinaa ka fua ana ama saa tension no aba saa election. But at the end of the day no, me feel sɛ ɛnokorɛ no bɛda adi, Ghanafoɔ no bɛto aba no bum na biribiara kɔda deɛ ɛdɛ. Yes, because sɛ nkurɔfoɔ to aba no bu mu a, wohu sɛ sɛ yɛto wie na sɛ margin no ɛwɔ a, unlike 2020 a ewie yɛ bia na eh, MPs deɛ kura na ɛm sɛ ɛboro so bɛyɛ 5 or 6 wɔn kan wie yɛ na wɔn di amirika bɛyɛ press conference ne yɛ lidi ɛna yɛ yɛnya seat basis no ne ade ade ɔtena ase na ohunu sɛ okay ebia ɛba no parliamentary seat a manya 125 wo nso lidi bɛsɛ bi 140 a ɛno no wɔbɛtumi sɛdeɛ ɔka sɛ ɛtuo wɔ mu yi ɛna ɛba no wɔn nso wɔ wɔn nkurɔfoɔ EC officials a wɔn atu wɔn aguo. Deɛ wɔm ne sɛ aba wei no nokorɛ wom paa ne sɛ ɛbɛkɔ run off, take it from me. Ei. Obi a ɔhyɛ ɔbɔ sɛ one touch biara no ɔboa. Na next week meba ha a mɛba mɛma exact percentages a candidate biara bɛnya. Yɛayɛ detailed No work. deɛ Ghana ayɛ yi a nnipa ni abere ne adeɛ nyinaa akyi. Ɛyɛ run off between Alan Kyerematen ne John Mahama. Asɛm no a yɛka no wonte aseɛ ɔ. Wode sere. Okay. Hwɛ ma meka bi nkyerɛ wo. Ghana ha nyinaa votes no wɔ he? Fa all the political parties na hwɛ baabi a ɔmo regional strength no wɔ. Na wowie a wabɛyɛ permutation no. There is another element in this election. Wonim sɛ saa election ɛyɛ no 2020 no 2020 na obi te sɛ Owura Alan Kyerematen wɔ mu ankɛkɔ runoff. Owura Akufo-Addo sɛn na ɔde winnie? Ɛnyɛ 50.1 or so. Ɛno nti ɛnyɛ election a ɛyɛ fɛ di agorɔ. Na ne nyinaa kɔ wie sɛ ɛnɛ yɛ a yɛwɔ mpanimfoɔ a ɛwɔ kurom anka nokorɛ nti no adeɛ a wɔsɛ nka yɛ straight forward no ne yɛ nyinaa yɛde kwae ho. Ɛnyɛ saa nka NPP koraa de abɛwei wɔn mmem but ɛsiane korɔno ne ayi nti a ɛwɔ mu na ayɛ sɛ wɔn yɛ ayɛ relevant wɔ aba a yɛkɔ akoto but obiara wɔ Christmas bi di a ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛ postpone no ɛsiane sɛ after the 7th of December no yɛbɛsa akɔto another aba. Solo run off ni eh, se, run off ni 2024 election. Wo deɛ wo na sɛ wo deɛ w'adwene no. Run off nim unim. Ɛte sɛ deɛ wɔn afiri ase ayi wɔn kɛkeka yi. Deɛ Minti Akando ahu wɔ ne constituency, menim sɛ ɛnyɛ Dwaboso constituency nko ara na wei ɛrekɔ so wɔ hɔnom. Ɛna te sɛ deɛ eh, Sami Gyamfi, ɛnɛ deɛ wɔka ho nsɛm yi wɔ Ashanti region, sɛ wɔn de nneɛma kɔgu Brigadier General eh, Mike Opoku efie no mu ne adeɛ wɔn de bɛrege Ashanti region mu no. Ɛno no na ɛwɔ sɛ wɔn mu wɔn ani kɔ ho. Ba sɛ run off paa sɛ. No da me me tia me represent ala no ɔnyɛ me ne ɛ Sami Gyamfi na ɛfa plan no tie deɛ meka no meka nyame adwene akyerɛ ɔsɛ Sami Gyamfi me na meka kyerɛ sɛ there will be a run off wo nso sɛ Sami Gyamfi Sami Gyamfi ɔno all grounds deɛ meka kyerɛ no sɛ there is no run off uh, there is no one touch victory na asɛm a meka yi ɛne date yɛ the 19th of November 2024 bɔ saa ne wei toɔ sɛ there will be a run off between Alan Kyeremante and John Mahama. Because you see, wo hia 50 plus plus one. Wo deɛ to bo ase ɛna me no akasa yi na kɔfa the electoral demographic of Ghana. Baabi a votes no nyinaa gyina na hwɛ obiara strength na ɛfa to asɛm na meka no. Ɛnyɛ emotions o. Ɛyɛ about baabi a votes no wɔ. Over the four five northern regions a the five northern regions votes no nyinaa ɛmmoro four ɛmmoro 3.5 million. Okay. Ofa Volta region a ennuru a million. So ɔte aseɛ. Central, Western, Northern no ɛno nso ɛnyɛ ɛmmoro 2 million. So the concentration, you are talking about 18.7 million voters. The concentration of the votes no ɛyɛ in the Ashanti, Eastern Greater and Greater Accra. Now Greater Accra, obiara nu a traditionally wɔ winning with a margin of more than 300,000 da. Ɛwɔ Greater Accra nsi da. Nti wobɛtumi awin deɛ, but ɛyɛ small margins. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ yɛnyɛ Movement for Change, yɛbɛnya overwhelming vote in the Central, in the Western, in the Ashanti, in the Eastern, in the Ahafo regions. Yo, tifo, wei ne nsɛm a abɛtɔ yɛpono so. Nka wo sɛ GC News so ɛna wohwɛ no. Sɛ wonya subscribe a, wɔmmɔden sɛ wobɛ subscribe to the channel sane sɛ hadeɛ latest and hot news nko a ɛna mede ɛbrɛ mo. Afei wie na wɔ like video no, give us a thumbs up, na afei hyɛ ma foforɔ so na wɔnya bi hwɛ na wɔhu nsɛm a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana ma mu hanom. Wo so wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa yɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte ne nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.